me who say comment section hono na nipa bi some form of argument about L Ochimo. Mission linguistics e could do level 300 or University of Ghana. Na the mission say ye ni Asante twi kasa mu asemfo bia L anase L ewum. Asemfo mienu pe na L anase L ewum. Eno ne ball ene lorry. Ni mienu sokra no yakofa free English abrofo kasa mu na de ba twi mu. Enti ebi mu gidi se L anase L no English abrofo na de bra yenye alphabet mu na enye original mini ho asem bi aka na mu de num ni se twi kasa mu no ye ni asemfo bia wa Asante mu a L ewum ball ene lorry nko a na bibisa wo nti enhwe no so